Nyina chafa na so ya hwamia bi o man Ghana at say Bia East ne important mu ampanifo kire mo say no kwasem ne kwan ya won fa so anya apomode no eniema nkoyem eno tempanifo emra wo mo nsra bahemom wa pani a wakasa ye wo shada gebrebu akonta afiko ade chance antwerofo a wo kire mo say Bia East District nankasa de hospital de wo mo ni bi na emom no eba ne say clinics pa de a ene nka won ewo mienu a chese mienu ne kura no ba kwa eka honom aka niema kakra bi a wosempanifo ade ka ho nanka wo mo apagya ade adru health center status eno so eda nchane a chips compound no mako be se aduasansia ebi wo hono part esa chips communities no eya aduasa ensia na so ye ka chips compound wa ewo san kroto be se aduasansia mu a eya mako edunan enipa nso so a won wo potem ho no ye kan won nyina no a won anenam nipa ne be se empim aduosia enom 65000 etu hwe nipa dodo a egu Bia East ne important one na hwa ya sabia ne sade ho nsem esiti anokwasem ne ha dwene papa enti nsem hi na nanom a wo adabokrom ana feso kura mpanifo eka ho bie ana kyerese wo mode adesrei fa nsantwerofo so sa yemburum na aban no nte na feso obi bia da ya Ghana ho asem ene apomode ho sam de wakoma pono so sa beka bi enam sa apomode ho sam enema enhyada koyem na ensem nyina ne tofa bono ene owura cosmos awotwe ya wano do ani kyeremo ewo Bia East District ne mu am wano ne pani kwankyerefo a wada apomode anom wano energy bra akontai ene waje bre ebuye ade kyerɛ nsantwerofo Banyame adom dam one district one hospital agenda 111 no Bia East was selected contractor no was site ugudu wari ejuma nti yenyim de yakɔ na ni moncher district benya hospital bebi wo hɔ a yewo staff norms nipa dodo a order wo ejuma ewo bia district onam nipa dodo a rehwɛ ho nti in all no oye kakra nso ye hia critical staffs bi ebe hia anesthetic nurse ene bia critical nurse for now na bia ebeka da aye sabia ni haniti bia ebeka da nso sisi aye wo health center wa ha wa ye disassembly adawuma wa ye sisi baby a ye de ye theater yenya equipment kakra aka yen theater bed theater lamp na blood bank refrigerator se nyame adom se ye be ye theater na se obe ye service bia or in case na bi hia moja odmema no nti dam nyame ba se hia pa nti menam wo akonye da mamudo me kasa mkese ebenya adofo partners anede bibia obatum abobo ahen the theater bed theater lamp na blood bank refrigerator obobo ahen pa send doctor bibai na onam de dam theater no nzimu na dam akazi na ni honinti onam dinti okwai o se ontum o nesa onim dam o dam nyimzi no ontum mfanye adwumaniti ebia no webefri na other resources nkanka motorbikes na vehicle ono so here pa am de ya vehicle o ho no o ya am de 2017 na obaka district nesa ono kote na district bibia yede ye te ono so na hoze no wo fom eti papa no wano na ya pani kwankyerefo a Bia East mense no wada apomode ho nsama no ntinsam ne die hawa wa mona mu nyina no edenani mu de jam watonsa ade fresh antwerefo ekopie mu a waje bre ede to ye ne mu de ntia wa mode ade srei efa aban ne so ne panifo nyina so se wono mra wono ensra ba mu na enye ono kwa ne kasa yem na hima ye ho kam 14 na afia bene wa so ekasa ya na je se wo chem se ekoba ne se wo bi yade pa na ba bia wadan emu oden na wase ya refa na eho die na chesa tompaibo enam se niema enhyada enkoyie hospital ye ni doctor panyi bi ami fi se bibi to ayi a ye de kosunyane ananse doma ye kwensu nye na mesi yanka no kwa ye ho kire yemum efa yare hwemu hwe aba we ba so kufu ado ba so ana DC nebe na dawroma ana o ma dom ye asesi o mo so o mo sibi esokrasi enwie kwasi be kwa no nko ya so ogina kwantia eti nukure ne mesra aban sa wote Bia East nka yesre na dawroma o meboa ye na hospital no omonum ye na edrin because say ye hye ne man ne nana no ma yegu ha na
yɛdɔɔso ɛbɛgyere sɛ biribi bɛtɔ atɔyɛ mu yɛsɛ mu nkɔ sunyane mpere pii papa ne ha mi mpo ne sɛ yɛrefe nipa na nipa ne mma bi dodoɔ naa na ewu wɔ kwan mu dodoɔ naa ɛna ɛhwere yɛ nkwa eti sɛ wote hɔ no mokora na woyɛ mu kora ahyew sɛ fa sa apemfoɔ nso kora adeɛ na yakasa bi a yenko operate nipa na papa in fact na da na yam hihye pani bi won ma okwa wo ma bi won mo so obeba no ono so ka bebre kan kuro papa ambulance du nipa ko de be ko free sasa bi obeto diesel nto o me charge wo no bi won ma sabi won so kura na oni bi kai man bi a omo refer na yire so onfa ne nko sunyane oso okope bosia the motor konya accident amon no so kura ewi na yire no so no so da ambulance scam it is office say kuroma ya na nkasa bi e doctor kase bi wa ha na me na nka wo hwe nipa na ka papa nka betimi abase ye be refer na yire na ma wakwakonya accident ama na hwere ne nkwa ama sanka e masa eti nana wadawro ma yesre wani die kasa mkoto dwogu fom mo mebu adabo kuroman ni yanso yemfa yentoma pa yemfura etu rasa na ahima pa tutu agu so kama na nkotodwe gu fam anachesa asam no aye ni bre eti nkotodwe na wasa na ahima de gu fam kra na betumi aboa ma wono mapomodin ne mpanifo ahwe ho asam aka wa na adwene se wode begu fam chese wode egu fam kra ne sa ane asantwerefo ye gina wa wode ensemi eto yenim nana afia bene wa aye kam 14 hima ne nsem bie nso a wode to yenimo enenom soafo abede e kire ya ohwe enkronketo apunto ho nsam so no manyafo Collins ntim eso ane ani kire mu ewo manse no pa ne nyina no aye nsrahwa wode kopie mo ewo atoye mantemo ne ba sa no na cha se nsam ne nam framamu sa no na wase wono so eba mwade akohwe sade no esi etie ebra won manyafo Collins ntim ekopie ho na wokọ ho ye sade mpanimfo ne nsam no mo ka no kwasam ne na ewo mo no wono so ne nsam sei wode to nsantwerefo anim enam se mensi na hye bi guru na so esi nti no ujai wo de duahye opaninsa na ujai na de da kwanwe a obeba no no na bia bi atne asay ura minister otwe mani nurusa brehansa ira da de bochi enu to aye je ama aye now this phone dina no kia ibo gase na na professor heni professor mai obi a hotel o sin tutu be for o den session this is going to be o den na crash for enti ni those who no any na crash for akonta o be go o ko eduma putin e dey look at mobia yo ha koya asepa ko no be sa o Eni awutie ye ayo no manyafo Collins team wono aya soafo abede akira enkronketo apuntuo ho sam nyina so eda nanimo adegya wono so bra kopie mu e wonpotam no nsem sei eno no so ede eto nsantwerefo ne mpanimfo aboade mu nyina da wono so ede nsemi eto wo monim na kura mo no aban krachi pani yo wo empotam ho so ekasa bi papa wono aya DC ade ma ade hye wo Bia East empotam wo no manyafo Nicholas Nebe ane wano so kasa epa no se wedu agidi pa se wedi esuafo na nkasa be pie mo ne de ebetimi aso abapa visit where I'm point for by and there e boy ye e ma ya kwanya so e ma yetime de ye nsem bi so a e haye to say ye kwan any office space a ye pe nsu a ye kura se ne bi a omonye nsu no no mo yetime anya kwanya so e de atom point for ni ma omode point kran e nim say okoduru nso a ye be sambetime akasa abo da ma ye community za omonye nsu no mo so anya portable water no mo currently no chiefs compound and a door so your community ha and a health centers be two back where your district capital and about so one of your community so and the nearby hospital Bia West will be very serious called Bia West and I say Doma West so ebe higher and I say Sunyan into your district mood dear say you medical doctor hano ye nibi into the ma agenda 111 aban ede emaye no ye ne agiye contractors so ho sisi a omusi anka bre woman anka moko ho mo say contractors na den si dan no but ye hia say benya equipment bi a bitimi aboa ye theater ye si theater at the health center agenda 111 munye wie no anka theater na equipment no ho a ebitimi ama ye nya doctor bi a so bi yare serious ana ono so atimi den hwe na wo ha
Aban Krachi Pani Bia East and an important more I want my young for Nicholas in Nebe.